Ajamitio, Yamidi for Medawasi. Mamia semi fama sem ho kakra. Me pese me hu se asasi su a ewi. Ye kasa shebre de de pa na ye shebre. Na de ne wo shebre mu a ema Bible si su dua se ye mom paye da kopim se ye mre ho. De ne wo shebre mu ntia Bible ka asa Yamidi for. Aro. Hi. Amen. Amen. Bon semerade. Yes. Bomiye. Tieniye. The way a urade nwini nipa no. Ehu. Na enwanwa. Wanwa. Onyankopon o tumi. Na ni tumi nso. Na ekron eso se na de nyina. Yes. Ni nyansa mu no. Obo nipa wiye no. Wa mo nipa se kwara kwase mi wotumi na me feel se me pese me bo nipa. Enti ma bo nipa. Obo obi ya wi a o ma ne hyebre. Ye ka se hyebre a ene die. Ade a ya hyew. Ni ye di emre ato ho. So. Ene ne say obi a ye bo ubi ya no. Onyankopon bo nam se obo for botaye binti. Obo for botaye binti. Ya show. Ete se abusua mu nipa bebre wo ho. Na wo nko an ye yi se bra be ye abusua panyini. Se wo be ye abusua panyini a abusua na aye de ya. A show. Now yede mra ne ka ho a onipa bi o wasase su ha bia wo eda obewuo eno ne mre eti asase su a obetena no de entie urade do ba asase we so no eno ti de share wo do ba ha emre to do a obedi ni wasase we so eno ne mbre no ti yesi we ne shebre. Now because of say ye do ba ha for bibinti shebre no emu nioma ye miensa. Se wo ye medical doctor uton ade wo ye teacher ni wo ye adwuma o bank wo ye kwiani a ye nyina ye shebre na ekura ye na ewo nyina so miensa. Ene say ye fre bibi say P cube no P a ye de 3 ato so. Onipa ye na wiase a ye ko ba nyina no. Eye P times P times P. Adentia. Onyame bo nipa for a purpose. 1 P no. 2. Say a more purpose wa. Nobody obi enu obetimi a fulfilling the purpose without promise. Another P no. Now, nobody can fulfill the promise of God upon his or her life without a price. P cube. And they say, Onyame bo nipa no, omo obi abotaye. Obi eniwa obotaye wo yame do ba asase we so. Ubetimi aye ana abomama o. Agese yema oboshe. Obi eniwa aboshe urade de ama o na betimi abam. Agese utua aboade. Yes. Senior. Now, tieni. Adwuma be kwa na mfanye example. Carpenter. Obi opamu ade. Okay. Opamu ade. Obotaye no no. Now, enu ti ne do ba wiase. Na ade pam na opam no. Se obeye yio, unye yio, ubetoka, ubesifie, ubenya kunu papa, ubenya ma papa, ubenya hunya de, enya enkwatenten a ejina wo boshe aye de ama wo. The friend boshe. Boshe. So ubenya nitie ni wate ede e wa abrabomu a eye wo boshe. But so ubenya kunu pa, ubetimi atoka, ubetimi aye nyapade eje dim papa enyina cha. I say utia aboade. Aboade. Na saa nioma we nyina no
waboadeɛ na wotua enioma papa a wobenya no ne nyina no time ɛyɛ deɛ ɛda so tie sɛ wo hyɛ brɛ. Now because of saa nneɛma wenti Nyankopɔn bɔ onipa no abere ɔto ɔtweaseɛ no bɛto asase so no Satan susu eni onipa ɛko nanam so onipa ɛko nti no wɔse sɛ wobɛnya anitie ɛwɔ ɔbɔhyɛ no mu deɛ ɔma ne mnyɛ dɛn ɛma mu da nti ɔne wo ko ɛwɔ ɔbɔhyɛ no ho wo teacher ni na woyɛ no wo lawyer ni na woyɛ no wo judge na woyɛ no wo magistrate wo president na woyɛ no ɛnya no na ɛhyi Satan o na mmom sɛ teacher adwuma yɛ a woyɛ wobɛtumi akyerɛ adeɛ na wakyerɛ ne yie na wanya anigyeɛ yɛ dɛn ɛwom ɛno ne wɔmpɛ eti enipa bie no ɔte asɔre dɛm ha ɔte fie ha ɔnni bɔhyɛ awurade ahyɛ obi abɔ bɔhyɛ ni hɔ a wani suade hunu ntimi mam obotaye enwie pɛyɛ wani ntimi ngyi wɔ abrabɔ mu da eti ɔhyɛ nipa bɔ ɔka kyerɛ onipa sɛ ɔbɛma nipa wie yɛ pa wɔmani nhyira wɔmani asuonwie wɔmani nkwatenten wɔmani yiedie obɛdiri nkwa na aben wei ni bɔhyɛ awurade de yɛ dɛn edi ma nipa na nam sɛ esum tumidie wiedie ɔhaw ɛne tumidie bi wɔ hɔ nti ne nipa dia ɛne nipa di apere nti na Yesu se momɔ mpa yɛ daa monyɛ dɛn mommrɛ ho na ehu sɛ Satan se onipa hyɛbrɛ ehu nti wate committee nko amako 10 ɔmo na hwɛ nipa hyɛbrɛ so na sɛ saa committee nko amako 10 no sɛ mekyerɛ wo deɛ committee foɔ no yɛ ɛwɔ nipa hyɛbrɛ ho a ɔrɛ bɛho ɛfiri sɛ enipa bi awale egu yɛ nyinaa no committee foɔ ne gu no onipa bi adwuma a wɔyɛ ayɛyi na di ne sika ahyeɛ adwuma a aguo nyinara sɔfoɔ bi sɔfoɔ a ɔdi a ne hu a ɛkyere no wɔ abrabɔ mu nyinara enipa ntimi nya na adɔyɛ nyinaa no Satan committee foɔ ne na ayɛ ne saa committee foɔ nti wɔ se onipa ni asundue wani gye o tebia no ɛwɔ sɛ woyɛ deɛ ya wobɔ mpa yɛ daa woyɛ nyontoni sɛ wobɛto dwom na so wakye dɛ wɔ abrabɔ no mu sɛ matoma kyɛ deɛ mebotae sɛ memɛto dwom saa ɛho yiyedie no deɛ nti a wontimi nyɛ yie wɔ abrabɔ no abrabɔ ayɛ aserɛserɛ no yɛ because Satan committee ne baako na ayɛ wo saa ɔma wonyɛ yie Syria Siawon hello hi enti whatever profession or job description that you will navigate in life, there's a price and there's a purpose and there's a promise attached to it. Yes. And until Satan shabre nkoano where you committee nko mako 10 matchra o committee mako 3 7 na kan de ye me dan me mfa nkyɛw osukɔ sua o Bible ne hu your first committee omo hwe nipa shabre so from Gogiel no the ɔhwɛ omo so ɛyɛ Bezibab ono de ɔyɛ ne sɛ Gogiel no Bezibab nanse no omo yɛ over 70 million but the omo yɛ ne sɛ omo no 3 principalities. First one, the ɔhyɛ Bezibab nanse ne responsibility say onipa bi o wasase so ha bia no ɔnhwɛ sɛ ekwan bɛba bɛda ne ho na de bia yɛ pɛse yɛ sɛn na yɛ de ya yɛ nya na sɛn no if it says say nyame ho bambɔ wɔ so a yɛ yɛ wɔ anya dɛn enye ye yɛ bold ya anya dɛn enyaw the Bible say abra Satan ɛkɔ nyame anim no ɔka kyerɛ Awurade sɛ owura ɛyɛ wo na wato Job ho nsraban ayɛ deɛ ya ahyia
intimi penetrate ya kwa na intimi nya den penetrate no na no prayer time church mo ha omo na go gia no ti omo dwuma ne se onipa ho ahunya ene wo yie die ne wo nhira wo nyina no mbo omo abra boma no maba hwe asɛ no ye sɛ no nti obi ha na sitina wotin oni ade papa bia wo na abra bom ne nioma wo bia na ya sɛ no obi ha die goji aya ne sɛ efie ho ma aduane ntena ho da enti wura ne kete aduane bia anya dai eni ho eti ekompa ya frɛ ne kom ebi di sister na ebi di maame ne wo abra bom aduane ni fie ho. Hello. Hi. Somebody are who coffee. Oh. When you know na Yesu shedi. I say mom pie what? Wa mom pie e kombekum. Kombekum. Ye omo a ofri goji afo nso a. Ye omo a mususu ye satanic committee omo so omo de ne say omo hye nipa yawo. Mushamani ya wa abrabom because of oshebede ninti ye shaw yaw enti obi wo ha wo hye nipa o pretend yo o sere nanim keke batu firi ho anu aye de ya osu adentia osu sa yaw no namu wiase ase wiase yi nama onu a wo yare bi anema yare onu so o se ni sika onya oje omompaye onya oje adentia omo pii bi omo de wo wano a se wo kasa wo sa pii ne ye de wo wano a na wadane ti se demon vampire enti wo bie wano bi aso be kasa na wo sese wo vampiric teeth no na atwetwe enti abofo ne hu omo nim se wo ye demon enti yes enti omo ntie wo da serious wo ma beje wo enti obi wo ha de ya no ye hye ne ya wo osu esu no tim wa vampire still ewrade nye no. Hello. Hi. Me me bompa yo. Me bompa yo papa. Sorry. Because udi agora. Akobe mu asre one CD wakam. Hello. Hi. For my phone na me mama lectures kakara. Are you feeling the atmosphere? Anointing no feel it. Now I'm trying to Jeremiah 33 verse 3 and contact him. Jeremiah 33 verse 3. Tiasembi. Jeremiah 33 verse 3. Frame. Tio. What's the frame? Come on, your first frame already. And you through prayers. Now, friend, I was saying, huh? One, obeje osu. Na makawon sama kese. Ni makawon sama kese. Ne nneoma ahunta wo. Enneoma ayedai. Ahunta wo hunu. Ahunta wo nyadai. Hunu ye. Enti sa goji owe no ye from hindress. Wa brabo na oti wo no fi say bibia ye normal. E ya ho kire na ba wiase na obi a ne ho kire wo boa. Wo wo de no. Goji e wo wa brabo mu no de ne ho ahinta. And what did you abrabo no sell? Wa mompaya be de na uradiata de say to me die bi sha no oye de ya. Oh how? And then wasofo na twemu nyina ma dwen e de akwa kosi so. Beye sukura bi abra wo bre no. Anya dai. Onim ho hwe. Gogio. Ati kamen some kese hinta. Afei ensam ni ba bi Hebrews chapter 6. Hebrews 6 verse 13. What's it? Hebrews chapter 6 verse 13. Hebrews chapter 6. Afei tie. Mesi onipa your bone o shebre. E your botaye boshe. Ana aboade. Tie. Verse 13. Promise. Na Onyankopon say Abraham bono. For when God made promise to Abraham. Na woni de ososene no. What? Na urade ni de ososane no. Ah obeka ne ntamu ni. Yes. Oka ono ane ho ntam. Yes, tie ni. Abraham ni de ne se omewo. Onyankopon bo Abraham ne botaye nyina wo wiase. Abraham nyame amfara amaso o meyahwe o. Ni de se omewo nti na nyame gya ne ma ne wo saa no. Nemom
A bear day and Colana, one woman, what me asha warm. Abraham baby be say. Until there was a radi a shanable. Until radical children say one Abraham way. Mama was ya some podia and 1 year. 2. Made the chili assassin came assassin about 1 wire day. Where this so now a muda and in the pa and a mule at the Medibay and on the Boshano. So. Amen. Senior. It's Opatafuor. Me a teacher ni. Yes. Median is a mematin qualantran qualade. Yes. But my boss said, Obia me chiran qualade. No matter leba commission 2, 3, 4, 5 years. And qualad me no money which I don't mess with me on almost seven. Obasro. And there was a radim mammy boss said. Opatafuor at the china uchi. Memon su ye. Yes. Now I brought by a day. As a son. It's my brother see me here. My son, Papa. Manya sika for the car. Manya sika atwa near dear mamma some cry a day. And we your boss a tie will put I know. Now where you now bet me about more. This old Yabo dear. Hello. Hi. Opatafuor. Me ton toast. Me ton Jenny. Me ton Mako. E wo jom. Mediano. Yes, me medija. And my friend Jenny Bako. No mom. I was so ready some bo. Say entos ya wuton. Adebua me ma wasase so. Ama agadifuo, bankifuo, lawyerfuo, judgesfuo, asoffuo, anyontofuo, ehehemfuo. Omo be tobi edekọ no me hyira wo. Na woni sikanti ntos no kwa wo sesa asem furofuro wa no. No abesiesie obi beto. Enti won kwa woni kabre. Enti oboshe no I was say urade hyira wo. It will need purpose, promise goes with what? Price. Senior, bonsam. Sir, who told us before you prosper, you pay price before you prosper. Who you are so full before sir, so dollar ni be pounds in you pay price. And son was home. Yes, sir. Only dokuna makonka on the bedi sofono. That is what life. Eti kenkai dem amount. Hebrews 6 verse 13. What say? Mahonya. Hebrews 6 13 verse 13. Na onyankopon hye Abraham bono. Wote. Na woni Boshe eka Abraham ne botae ho. Ena odinam. Etwa bia wudi Abraham bia wudi no. Onyankopon boshe eka ho. Yewia yanko afei kwanya ninya ya na yeti hei kwanya onyankopon fa so eye onipa hyebere nie yanko be Job chapter 5 verse 19 to 27 onipa hyebere na mebe kenkan a kire wo. Yes, chapter 5 verse number 19 to 27 or say tienie obeyi wo afra ho hiahia 1 Onyankopon wo nipa se o metena asase so no woni de wankase nipa mebere enti sa ho hia to o man na asase na wo se urade ye wo de ya oyi o shabere no no bosha ye de aka o shabere no no to aso obeyi wo afra ho hiahia nsia mu tie enioma 6 enti wo nipa ye se wo brebrebra anamon sei 6 feet meboa. Yes. Utia sie. And you must 6 way. And there was a one saka. And son with assassin so to an amonsia. Senior. So on sanka. Why a big time mistake. We a fellow I want to be uncle. Tiniomansia. The tosso so na de tosso so no mu. Bone renka wo. Ote. Bone renka. I am quite ya in heaven. Oh, now what ya born in your day. And count. A fay and your man's yane. A combre. A dear. A combre. A combre. Or bet you were free. You bet you were through a womb. It would be a wood to make you one. One ounce on your channel. And cow shabber who? A com and cow Opatafuor shabber. There be A come to me do whom man now woeful. Hello. Hi. Are you feeling what I'm saying? Yes.
ɛkɔm bɛkum because ɔbaa deɛ kiewura wo kitchen yɛ anyɛ bi anka stew dada ɛnkwan dada bi deɛ wɔsɛ nkaeɛ deɛ ya ɛsi hɔ ba woyɛ awo ɛsɛ nansɛn ɛnyɛ wo maa ne ɛba nkunu kora anka kɔm bɛkum ɛnyɛ wo maa ne dɔkoro no anka kɔm bɛyɛ deɛ ya ɛti wei ɛkɔm wɔ fie hɔ ɔma nkasa ɔmo ntimi ne di mmɛn wo nuanom a wo ne wɔn te ɔmo ntimi ne di mmɛn ɛni nti na ɔkra na ɛba na mo si ne koto tam aduane kakra obɛdie nti ɛkɔm yɛyi afiri wo hyɛberɛ no mu yɛwɔ wɔn a wɔyɛ saa adeɛ no wɔ hɔ wɔn ne yɛfrɛ wɔn gogyia wɔn na ɛwɔke wɔn ama aduane ma wo fie bi a ɔbɛwura sɔfo fie ne firiji mu hwee no drink nothing no champagne na sɔfo owurɛ ho adeɛ na abɛnom champagne hyɛ firiji mu champagne ni hɔ ɔsɔfo ɔbɛnom drink basa carbonated ones ɛne ɔnom ɔntumi nti 2000 tɔ champagne kamakama nom ma ne ho ntɔ no carbonated one na ɔnom a ne gyinagyina bo no wɔkɛ so kɛl ɛna ɔnom wobɛwu ntɛm senior ɔse deɛ a ɛkɔm bɔnsɛm awurade yes ɔpatafoɔ ankasa wotie no ɔma pressure dodo ɔpatafoɔ ha adwene o mema wo secret deɛ toa so ɛ na akodie mu nso akodie mu wagye wo afiri afenaa no wote obi wɔ ha a abrabɔ ne ne di ako toto ɔyɛ biribi a ɛnyɛ yie ɔsɔ biribi mu ɛnyɛ yie watɔn gye ne pɛn watɔn ntoosi pɛn watɔn aduane pɛn nsu ice chairs ayi pure water by watɔn ne nyina wabɔ ka brand watɔn foosu da wayɛ construction da wayɛ biribi bi still ɔboa ne ho kyerɛ no adentia wa brand ne di ako toto odi ako sister ni di ako toto ewia be 2:30 o hwɛ sɛ sister yi gyina ewia mu wɔ kaa kwan ho na ewia se no ade a wɔtɔn kora eduru 5 series eduru 10 series ɛno na ogyina ho deɛ ɔma yɛ no sɛbrɛ no nyɛ saa na nyame ankasa wɔn gyina ewia no mba wɔ nipa spirit na ti wia se ayɛ wo saa odi ako te me se me nya hwe a me de bɛka obi asɛm woboa kataba kadu skidi andiba me bɔ mpa ya ebia na akwa bi yi me mpaboa afiri hɔ mpaboa timi tete na de nadoa brom wonante aduru ba bia na wawa wonam hwe mo ku isha wa sha che ko be 3 years ni o shu no e kote o ya we e ma me nkas o ensema me kan no hello hi me boa and the question was who diako what you are fighting to us verse 21 obekura wo afi techrema mpire nipa de on techrema ne wo ko bi wo ha the way nipa de the techrema asori wo so no nye sa na te ye de obese udi nye sell de owo ho but adentia yes, I am a bow, but to me, be na hanya will be a man that touch my air dear. Now, shall I know my winning now, bra? One mompire, a Jumana when you will be catching my and walk me and you ready. Bra, ya, when you're any more. Hello, hi, my ya, when you're any more. Obi, I'm telling you, Obi, bet me up a salmon, won't tell who come in when you marry. Cause one of what 10 on one mark crying. I'm a Nipanama salmon, won't tell my break you. Oga se ni nyame fie na nka die na be share Yesu Kristo ni Judas ntem nya techerema break you on Yesu asuafo 12 obi enu Yesu kisi ni da oba wotɔ no oba kura wo ne oba te oyire ompana de wotɔ na wo kisi no de wo no mfa no ho match ni duru a wo gi papa na call baby de wotɔ no wo kisi no unya mmerema no enti Yesu o kisi Judas a chance what on e de da bibi be share o montam afene Yesu mpana mu ahwe no o kese no ka ho ta kire man pire de nipa de ye wo mantam no na we o mompa ye da to aso na o rinsuro say ya ebeba ate na te se say ye bi wo ho a ebeba de ya o nipa so
Oh, sometimes we say we be quite assembly baby. The way yes ya say no. Ebi ato me pai. Crophobia be baz and it quite woman and say we omo come tibiam say hey. The way you na so masaka. Unim ho hwe ba yes say o. Ne mom say enam say nya part of me shebre no de bia me bom pai ni nti. Nipa ni kan sam ni twa ntro to Opatafuor so last minute na to aye den. Abie ne nanim agu ase. Yes. Na say ma mom pai yensin keta ka do mo kato me so na be de ya. Be ya. Ti wo de ya ka to so no. O say na ya say o no me ya dum dua ya bo wo achi say we de ja na obeto form. Hey, Africa for do be di chiri say asi wo yie. Utimi ko ba kakra bia na obi apredete hu we de ja na say young obeto form na nsape. Ya predict it will be so one day ubeda so do odi for Opatafuor uboto ma aye de ya are o se me ka kire we be ja omu ni mu hwe otwa na num wode ne tekere ma se nipa omu ho nti Bible say bompaye senior temi mi ndoki unu anya wasema koka me bompaye. I eat prayer, I drink what? Prayer. Sleep. Prayer. Verse 22. Ubesere say ne ekom. Ote. Ekom ba obonsa manfuo su na wo sere. Me hwe power ekura me. Bra. Oyamedifo am ti wiase. Me nsa we ekura jakokọ, we ekura ja ye blue color. Adentia. Me nko na me ti asem. Yes. Me ti asem all of a sudden. Me nsa mienu na decide asem no ma me. So we become one sempa me chepa me nsa we emu bie 3 times. Me tia somebody away emu bie 3 times. Adentia myself. Yes. Eti me ha me ho. Yes. Wota. Chomu ni battery ma epe. Na so wa ye yie. Uboa. Wa come one somebody last minute. Senior. The conqueror. The conqueror. Senior. Eti me siri. Oni pa open ho asem e wo me ho. Me siri di pa. Also iti me. I am a man with grace, and when you fight me, you will be disgraced. Yes. Oh, bit me say say come share Opatafuor ntema. Come abra bo nya den. Enye Satan. Kasa amene come anim. Adentia, me kuraja we e wo me nsani fam. Obi ba me ntan o feel comfortable, o feel proud, o feel protected. Opatafuor. Yeah. Opatafuor. Senior. Until obi suwa, me hu ana mesre emfa me. Enje wa adwene say me ka Opatafuor. What did they never come to ho? Then na never come. Say wo ko hye konfuo bi malam odiefuo apuat. Ma mo ata no kwa na me pe na bo na sum. To asu. Bayra na wa gire manim. Enti say sani o ma we betare wa bra bo ho a. Edi enti na o mo ye usa. The entire yes, how they say Ukra Sebra no day. They are fighting you. Senior. The Bible say, Mumum Payada Munya day. Senior. To us. Na sase so muadumanso. Ori nsuro won. Ote, we must ask so muaduma. To me o dane moa. Bu abetana. Okra kraman wo etata udayem. Omunya moa. Yes. Ebi wo mo adwa gum so wodan omunya moa. Na onyame hohom wo so a onsuro wo mo because wo so betietie nyanya nkyere ne wo so. The entire wo no adwa gu so nya bibia destiny o shabre na nyame de ma wo ne ntia. Shabre ne ntia. To aso. Efri se woni wira mu abo mpo ebe pam ebe ya pam. Wote woni wura mu abo. Ebeduru mire bi no obi a wonni mu no one dey defend we ekoma we so no wada. You are not aware of it. Yes. Hello. Junior, hi. Obi be ya there ya. Obi be ko ama because you are not aware of it. Destiny. San sem we ntia. Say original, say ne onipa destiny tie say entampa wa. San na tie to aso. Na wira mu adoma bedwa ma wo. Be ya there ya. Bedwa ma wo. Nipa be ya wadom. People will favor you. O party a o bread do. To aso. Na ubehunu se ntomadan si ho dwojo wote ubehunu se won ntomadan ufie ho eho ye dwojo ansi ya power untimi nko gwaduani ni fie ho hello
yɛ pɔn a wotumi nkɔ fie aduane ni hɔ anɔpa yi bi kura mi kasa wofie wura bɛbɔ ogya ɛwɔ light bill ho wofie wura bɛbɔ ogya wɔ water bill ho efie hɔ wei efie wei wotena mu a w'ani bɛgye deɛ ntia w'ani abere a wohu fie wura so ɛbɛnfu onye bibia nikɔ wabɛta wo ka hello saa na tie o eti ofie hɔ na asomdwie nyɛ dɛn eni hɔ onyame anka nkyerɛ wo sɛ menya asomdwie wɔ ofie hɔ nka wo bɔhwɛ ho obi na de atare ho toaso na wohwɛ wo tenabea woyɛ deɛ ya wohwɛ wo tenabea wohwɛ wo tenabea wohunu sɛ tom deɛ ya tom bakyɛw check sisi ama me na mehwɛ check ne fa information ma me wo check wo life mu a atom ana nto Senior. hello atom ana nto Atom. wotimi didi mu ani gye Dabi. hyɛbrɛ ne ntia toaso na wobɛhunu nso sɛ w'asefoɔ bɛdɔɔso pii w'asefoɔ bɛdɔɔso wo nana bi yɛ regional sei wo nana bi yɛ regional sei na nko a wo nana wei deɛ kwan ɔde wonam so wɔ fie hɔ hwɛ wo ankasa woyɛ mu pa hwɛ deɛ wɔyɛ wɔ fie hɔ nya akoa bi na ti baabi esu mu no wɔha akwalaa ne saa yɛhu sɛ akwalaa no wɔhyɛ brɛ papa nti ne ayɛ ne saa no toaso na wobɛhunu nso sɛ w'asefoɔ bɛdɔɔso pii na wɔn a wɔfiri mu bɛyɛ sɛ asase so nhahan wote ɔbaa biara bɛma bi a wote a wawo biara ɛwɔ sɛ woyɛ mu mma yɛ sɛ nhahan de biara ɔma yɛ nomenome kama ahokyere nti kaka hurehura kura ku nkwalaa no Ɛyam ku masa I will not laugh mɛka hello na water bill kura wontimi ntua woyɛ de ekoto kaka hurehura aduro yɛ tiwei me mma kura bi nyɛ aduane ma ɔmu ndi wo sɛ mokɔtɔ kaka hurehura aduro nti asɛm wɔkaeɛ no check your life toa so wode onyinkyerɛ wode deɛ ya onyinkyerɛ ɛna bɛkɔ damena mu ɛyɛ musuo 30 years 40 50 wawu ɛyɛ big musuo yes so team no wawu hyɛbrɛ no nyɛ den ɛnyɛ yes wode ayuo afiafi bɛba mu ne bere mu wode ayuo nti wobɛhu sɛ wowura maame no fie a indomie nie macaroni nie sardine tuna corn beef indomie afiafiem ayuo afiafiem ɛmo nso kakra yɛ dɛn egu hɔ baayerɛ nso kakra so deɛ bɔdeɛ nso asɛ baabi abere kɔkɔɔ baabi mmere ɛno so yɛ deɛ ɛna menkɛn kakra so yɛ dɛn this is the kind of house I want to live na deɛ ɛfɛ koraa no sɛ nano 3 days ago still now yɛ na ebi so yɛ dɛn ebi wɔ hɔ enti abɔ anadwo 12 koraa mpo ne sɛ kɔm di obi obɛnya aduane ayɛ dɛn na wonkɔ fie deɛ paano ba wi bi na dampa na tifi anya sɛm ketewa adi 5 days na wo dɛm hɔ wo ne ntatea na teɛ because de bia paano da wo drop n'anim ɔfa paano na uhuhum sɛ ntatea no bɛfiri mu good hello paano yi wotɔ bɛto a ne ntatea ha nkyɛn bɛɛ hɔ wom nti wofa ntatea so ɔmo ha adwene po ɛdɛm akora wɔ sɛ meyɛ nam spray ha wow ayuo ni hɔ abrabɔ no nyɛ hyɛbrɛ na nyɛ toa so hwɛ yɛn na yɛahwehwɛ ahunu wote wei na yi wɔ nipa hyɛbrɛ a yɛhwehwɛ yɛ de a yɛpɛ nyɛ wei na ahwehwɛ hyɛbrɛ no ti wɔ se bɔ mpa yɛ daa wo mmerɛ ho toa so sɛ tie nie tie na wo nso hunu fa wote hyɛbrɛ no na makyerɛ ɔmu nsɛm no ɛnam saa adeɛ wei nti ɛno na yesu sɛ monyɛ dɛn mommɔ mpa yɛ daa a monyɛ dɛn mommmerɛ ho afei yɛnhwɛ gogiel ɔbɔ w'abrabɔ mu yɛho hyɛbrɛ no deɛ teɛ deɛ na gogiel bɛyɛ
Joel 1:4. Sanse we am aboro so kakra kura nyehu. Afi na obeti die ehu pa. Na wo mpaye. Hwe. Sister, wani miro. Sa baba wa bi di na mantam ho bankyere no mpa bere bia banfa ho nkoye de ya. Enkopo no wo de yesi wa chibi na akọ asore bra. Hwe me asofo a ye call mountains from 2009 to 2010. Na me soa Isaiah Konka. Na asofo no me hwe omo life ni de omo ya me nkasa. Anadwo no obi ada. Sofo ba akọ yetimi bo mpa ya ebo be tu asa e wontimi kon. Osisi awurade si me mireki nkodidi. Tu nu abreki. Masa ye did 7 days. Man di manum suo. Me bompa ye boy. Me da onu manacho. Me say ehyen ya tota me so say. Osi we mu nyinara. Emire di akire no. Uhu omu bie metwa omu aguse nwura foforo. Afi ma ye di ade tie na ne kan ye me den. And Assemblies of God sofo ba ko a o kan we koram say, sofo. Wo de we a wo sitie no me hu ade bi na nye. Adunu say na me hu ye efa ye na ye wo ha ho. Man ni si ni tirasi esu to. Bra. Bebimu ne sa sofo ni nyinara obi ahwe ase. Obi a backslide akasa sofo na me ka kire no no. Nanso so awre ho se and anu me hia no onam fom. Now share the nasi futura kokohwede ye kura nasi nyesa futuro no. Arosem. Who chere no. No be say sofo bright till date. What are so brave was ministry new a thing. Na sata mo no omu bompa na vortic bottle no ensuo ne krom na omu ye too gentle like a daisical way on nante software nante man too seki say no bompa. Oh, thank you, Lord Jesus, right? I give you Mr. Come for ewura afu ho na me dia me bomba yesa and they are all broke. Nti abrabo no ba bia me ko no eni die mahu no obi nya den enti me sorry ye na omo serebe wo de nyamjuma ibeku o enu na abewu o ena die ndie yo ena die ndie o anadwo obi adakura na me bomba ye to that omu ni obi enu obetimagina anim so osika. Why not $100,000 and $200,000 now? They don't have it. How many power cry? I had to top our navy. Take it. Yes, guys, Jesus. And we be no more. Senior. Hello. Hi. They say I be no more then. And no more. How many power? They are suffering because me life. I don't want to live like them. Joel 1:4. What's saying? Dia katechire where you from go jail. No. Found so you sikeni, we a lawyer, we a judge, we a software, we a wine found. Omu say, dear ya. A katechire dia katechire and dia cano. Ntutu medi. Nentutu mebeswa bedi. Na dia ntutu media mebeswa dia cano. Mfuntie nso adi. Na mfotie so abedi. Unim de ntia. Akatechire nso omu tutu tokoro. Enti obo awei, obekwa kwayi obi adoye. Menkasa nya adoye. Bia obekwa yie na obeye bibi. No mistakenly akatechire we no spirit no obetu tokoro wo ho abrabo wo hyebrem. Na kwan be down ho. Ne ho no mo fa so di kutia. Obetimi akofa unua ba, obetimi akofa unua no, obetimi akofa abusia. No mo be kuotia wo abrabom. Omo yen katechire. We wuria de nkatachire di aka no de nkatachire yi omaye wa braba mu aka no omaja wo na hwan so na ntutu madi entutu mebe so saa obi a efie anatumi di eku atia wo no now entutu mebe so omo di ni pa braba mu atua no omo main purpose say omo makwa mu ne wo saa wa braba mu te wo kyereo wo kyereo bu ha utimi kwato aduane na wabie mama nkwala na omudi na wo wata fere wonsa
Now to walk him Colani Dean, go with the way on some tobacco, half a car, a cop. Hello, Hi. Abrapano, the only thing. Bible say Abraham is room 4 years what in a radisma and cut and catachre. I'm Kohoko to quine to a mabrabum, and was sorry 2 man to 2 mebe. No call she Egypt for no buy, no come to see her, and to wait or more abrabum, my common a deal. Come back, deal. A Jumanin in catachre to Chrome. I'm to 2 mebe to tear Jumani. And to see what's about some teacher Jumanum, lawyer Jumanum, doctor Jumanum, as of Jumanum, a Jumano, a dipamunum, fish a Jumanu, Okianimuno, and Timina day, and ma, a diponimuno, and ma, Twasso. Nadian tutu me ediaka. A fedian tutu mediacan. Mfuntiadi. Now 40 bedi. Nadian 40 ediaka. The 40 and it's nobody say, woo, I was saying a boas is some more time, corona and a show. What I live in our baby and Nicola Assensine. Go what I and wash at 2 years sitting on Tomada. Tomada Dana. I said, the Radi said they be a Bakuna. Obina Elsa. So, The years to show us Massa. Mumon Payada. Duku Nibwe said 20-30 cities. Don't was an hour go canocre. Duku, your new 10. To your boy, yes, one. Oh, you could start being a dancer. Hello. Well, say ya. No. Because I'm 40 years. I'm 40 years. I'm a shiny panny petty and to want to say, Abrabono, why a serpent to her? Where Japadia way about Cope and one was saying. That is life. Now, oh, shed the make it come we are. What's the Mesoli or Difu Opatafuor? Minum media gromessere. Na me yes, I meant to know. Na me solia my loose. Now, but who suffer? Who are so funny? You are almost car. So, we're free way. Abrabon, we're free, sir. Did the Biabesia of one of Lungu? What do you mean from main road? Nadian tutum, Nadian funtia ediaka. Aye. Mebens wabedi. Na mebes were D. My we actually. Mebe no. I'm like kick on some mebe. Almost see a habai so on the Omoya Habano. No marry Haban boy. I'm going to try a little to go soon. Say, we are the power, but we need to count the hospital. Hello. hi. Now, sir, and why in your my omukuti any pay? We are Sikania and Fahu say we are Sikani. If you say, Tama, Ube Jessica, we are here and Sana Okoya Dea. It is so called through Suona was Sikano when you and ha. On Basak, what to come was about to square one. If you don't do Job, I'm an any and ha. No man to Mabani Baku kind Bezibab, a man Yanisa. Until the Bible says Satan, Konyamian or Koji permit to come out, go jail. Say, Moon strike it over, mammy. Here's your example. Job life. Job 16. Job chapter 16, verse 12 to 16. Job chapter 16, verse 12 to 16. What's saying? And Kamedi. Job said, me who are chilling me, and yes, I am born you. And Kamedi. Now, Bubu, and so, Omnipana Bubu, 2 million Hami, a Samesa. Or saw me con. Ya so con, Abrabo say, Abrabo so con. No Bubu me passa. Ya yo passa. Master, you don't have anything. To us. No, the missy, why, oh, the way I said, who children, I said, one were here to the near Suso. Because I said, Aquan, why not to say, oh, you are now. No. It did be a problems upon the problems. It won't come up on I said COVID-19 every day, new cases. Yet the big at the Joe. To us. Najan di me so ntwaguo. Aye. O pae me sawamu. Aye. Na wanodo ho. Aye. Ohwie me bonyoma gu fom. Oh, dear no na Job eti. Job na yaya ne saa no. Na we nyina wo so sole a wo mompaye. Wo sole a wo didi ane wada. Be duru mire bi na de wo beto aduane adi kura wunya.
Twaso. Obubu mempre bebre. Why dear ya? You bubu bebre Job no. Osikani pa ne aye ne saa no. Otoba me so se odomani. Twaso. Yes, I hear baako. Joel chapter 1 verse 13 to 14. You say tia asem baako. Hello. Joel chapter 1 verse 13 to 14. Asofo. Asofo. Mumfra yituma. Udi asofo kura de fra yituma because wo kura de on ho kire o cha ansoleba. Na mummobena. Afa udi asofo no memo mpa yo ye de ya. Bobna because asori ni nkoso e ups and down tight about 50 60 series near the assembly put near beto atro na asoleba no ni bi on fa say na mere. Eti wo so da be na abegide na hwe wiase economy ahokire ni inflations and ekosori. Be den na sofo so anya sika. Eti wo sofo de asoleba esu a on sa tete won esu nku na banabo so ye de esu. On sa esu ni hi banabo ni ebuei. Eti nsonima esu a Opatafuor sa me ye de esu. Tie o se de hyase. Asofo. Mumfra yituma. Fra yituma no mpa chese kofa nkuntunkuro. Ne mo paso cho se mo ani nya emere na sise de aduru ba bia eya aginsemu. Asori ne senke ahokire na eba sofo so. Na mummobena. Afa bobna sofo bobna. Tie die. Twaso. Aforebochi asomfo mo amoye elders asori mpanyimfo a yayiye mo deaconessfo deacons ne asori mpanyimfo mo so mo nya dai muntwaadwo mo kra de muntwaadwo na musu munsu onse akola twaadwo a otimi tena faako obesu saa opata na wo so wonya dai otie na hwede elder abrabo ayeyeye dia mo akuo panyin aso abo yeyeye oho kire o eti twaadwo twaso me nyankopon asomfo mo na mo ya elders ne asofo nketwa elders asori mpanyimfo we nya deaconsfo asori mpanyimfo ne momo saafo no mo no yase mo nya dai momra meda yituma mu mo de momfa anibre esu ani yaudie emra meda yituma mu emegina anibre mu awo nyame fie to aso na aduane ayeye de one tie one aduane ne ayeye de aduane ye de ubekwa sofu panyini asori panyini fie deaconess fie enye bibio ne ho akire ni nti onu aduane kura wo ho otete ho ama kwa ansa na wadi adentia because ma ubi na udi a ne ho be de ya ebe kire ni nyina so ya ho kire uba mi fie for instance of for which me ma also ma ho but me can't tell keke se uba mi fie a me na oba mi fie no me na also me kire ma hunu say ma welcome me boa to say me ma aduane ma udi na de bia wo kwa kase me ko di for Opatafuor fie pa no so no emma mu da e wo abrabom me ko di for Opatafuor fie pa aduane ensa e ho pa e ho de na ayen kaye dum ato tirim no wo say say papa yi say me di na chi a e kom de me kura na me fa ni fie a menya bibia ye den ati ba we die say me ti we say me ni bia I was and sorry paying for so your day. It will be adentia because see as your ba akonya way mutitisui and you free a border home. Your banner a light bulb a doom. No mini one never touch him. Now sorry paying for. Yes, that's a sorry paying in the beer. Dear Bessie, I saw it and we Joa somewhere we go jail. Don't we na brabo na soleno DC no what say afei elders to aso na aduane ayede two ayede unku ade wiase anya wadoye da obi wo ha onu oni yamu ma oji ade kura firi omo ha na adane maabo esunye se nkwala na omu ni bi omu obi eso e den nipa ntimi nya wadoye so akwa na usu wo nanim no sa akwa we obetimi aboa wo eso won fiu adentia sa gold ye we didi wa bra bo ma saw to say bomba yada umre ho to say na aduane ayade ani ahwiesia agya munyankopon obi wo ha e na office we didi wana ka chase we didi wo aduane a wudi ye no ane mo ni stew obi wo kra ni stew no e nam bi mo bo wa bi ni sa ba krefe o pa ne kwala o sede
and I'll go fish and can. And I'll say, I've been in what you're going on. Tomatoes and peche. One, at the idea, dear. One, drinking cow, paying cow. And to agree on do a paudi, he say. They are no. Yama wouldn't yes, you cannot be at of Fanta. No, what did Yaka say? And that they are to me. Oh, wait, will be better me the way. Uncle away in Nam says. Nanka will mock rabbit. Hello. Oh, identity. And there was some new meal yet. Tenacity. I'm a reality and this. Who to be taught drink a crown? Oh, a dream maybe also with Yabotre. Because Brahma Bremen don't see more neck. Dabena Unumbi. Mudi amusi diabetes, Matthias. Now, offer boyfriend among one cassa, who blendi. Now, no more. Now, your day, and you shira. It's right. And so, dear. Who has one tongue candy and a woman and him? Or for Jedokuru, 10 cities. Rumble, Tadia Mianu. No one did. One moon swaggo. I said, Pinty be a down me. Now better than I want. Because what you know in any balance the air. Tight. I who say, Obi a rat chop bar and a restaurant. Ura was so crowd bottle water. Where do you do our church? I know that moves you in a way. A man sends you now, Kobuano. Hey, sister, who? The way I see you, Abra, dear, who? Who come for James? And so the Abra, no. Go jail. Wait, what's the woman pie? To us. Munya Buadadi, Munya fasting, I'm a mom pie. Mompire software sham. Munya, a dream maybe a soft one ketwa. I was able to see because once Opatafuor my top form, so Kito be what's in it to be as what to form. There be a mecha, Miss Sofu Penny, who children and Solomon back Cheremo because I was rebel on Sofu Penny swamp. Can you cross and where the air? A Cheremo. Or Sofu Biara, no Chereno. I saw the bass who back Chereno. Because was it so for paying error and wants to run if him. Now, Papa, now about him. Now, what you say, as an abahe, Natari. Now, Pam, I bet. And was run. I was something that didn't can see me now. Can say, or deep Opatafuor, the Yamian, and what's the year was Papa. If you have my body said, Yamami, where you are soft one to a dimage. Who by now when Natalie and young wine said, yeah, or yeah, you may, and Kaway and shiny moon. But what's this and why your friend, I was run my body saying, no, my tardy, a moon solid, my madra, dear Samuel. Senior. Yes. Hello. Now, so for paying, who channel? I saw one year, I saw him paying for us. Yes. Now, I saw the banner over the year. It was ready to hot. I saw one boy, and I saw one kid to win in Nara, or be a hotel. Minimum sofubi, or no more children and insolent. Now, saw one kid to answer, be a hotel. Now, one was rank, I won't solve my bed, was off one kid to a besa. Ne sofu Ketua, free when they dinner chi. I can tell what you have in Ghana. So for the dinner chicken or dinner chi 22 years in it. They be out of half in Ghana. So for Ketua, on swallow 7. Hey. Hello. Now, Braboy, get the Piatro. I was say one day was in a year that one. None of them, and I just say, what's the same as a question? Would Adeya. Now, Banas son in your Mako. Call him, Mammy. I didn't hear. Come to me, dear Banas, I know also. Mean Blemu Bano. So for paying, or no, we are paralyzing. No, so how you be an ourselves so for at least I saw the Papa do so and he crowd him. So, Muni be now on in your day. More money be being called. My mouse is close to me, my more such as said, Decoya dear. A con no now so for fear and more such a tiddy hop. Now, now, be a say the ayo, it is or soft one or here me to me crossing a soliba. Yes.
Ebi am come say urade me so le man me here to me sin wo mo. Ko me nyato fom kirim. Ade anoche be yem wukuru we me ji se nyame nche. Hello. Hi. Etide bia no. Ube wo Opatafuor na me gina ha. Me gina sole anim. Ma bomba ye anadwo ibu se wo. Ya bomba ye sa more than hours. Na grow. Ye point obi ad medical fee omode asisi asa ya sole anopai. Adentia. Ma bomba ya me to form wo so ato form. Yes. Senior. Hello. Hi. Etitio. Joel say the asori ni kono the abrabo ni ye no sister. Just ye 2 minutes kabanya me fie be ya konchene. Eye mu adadie. To aso. Momwa mpanyimfo ano. Ai. Asase so fuo nyina mra. Emra urade munyankopon. Momra fie ji samo ba so fie. Na munsun fra urade. Ye nsun fra urade. Mpaibo ni nie. Ozi aw. Aw. Edano. Na urade dano aben. Urade dana ben. Ba se osaye tumi afri otumfo. Asa die ben na bawura ye mu afedi ye nyina obi atwuma egu. Obi a company senke. Obi anya aduane ni. Obi ntimi nsere man cassette 100 cedis. Meti one as of pain bi mini ni din komo. Asole baba so beti attack to buy 20 cedis. Na me ni din na say. Na 20 cedis we no. Ufre akọ nkofo no mububu mo awre no kono mububu mo awre sen. Nkofo no mububu mo awre na sen. 6 cedis. Both legs. Ntimi mo awre both legs. Enya ni ngwa asesem. Enti wo se me frɛ nsɔre ma. Ni nyina ye ka bom ni etu. Ye ka kire urade se o se ye ya afa ye no mumu asase ne so. Ade nti ni nyina ye ho kire ye saa. O ka se di nti na ya me pai akonche wa ha. Man pai mu adadi am ye nsu akakra na ekura ye no kura no. O mba ye de ya. Ombeje. Senior. Me tu asori ni mu. Me shada na me de ka bibi kire mba ma nti ma hu. Me shada me kire mo se mu nkɔ wiase. Na munko experience wiase ene tse de mu siteme na ase amabra boye na me tifie wan no so okɔ e wo wanka no aho kire pa emu aho kire duru mire bi ne mu afe me se adentia Senior. omu anu omu ba mi omu timi ho ahoa me anu ame no omu na me suma lamp no kosisi omu so ntino omu no omu ho nkire me tifie nyina na omu se ne me tight Yes. omu aka no down total crumble omu nyina kɔ fam adentia Timi kira osese ye bia asore na obane ye kase ye bibia ye dey. Yeah. Mu ani nyete. Na ye na so nye oje. Osofo mu ana tie de ye ka kire no. Yese mu sorry cause ayeye de agya nyame fie ba. Twa so bi ewe ma me ne enko. 2 Kings chapter 4 verse 1 to 7. God your ni nyoma ni bi no. Na we committee nko aten ba ko de empo ni ore onwe. 2 Kings chapter 4 verse 1 to 7. Verse 1 to 7. What's it saying? Na diifo manu mu baako. Tienio. Enti wujina me asofo bi wa me ho mu di ne masere. Obi o bejina TV su twa na num sa abra na me mu a bato no sofo no no wonkyere. Akwaji e ta mbe 300 cedis no de ye dede. Oniska. Sofo tienie. Eduru mire bi a wo hia wo yonko diifo bi a onso bekyere obibi. Se basa nya botere fase ne kwan no first na wadwene o se da ba sisi aye de ya. Si sawati na ba bia wo kɔ no be prem enwere nkwa na ho ne be fa ha. Ebi na to sofo yi. Ankoji akwankyere wanya hwe ne wodi ati aso dem ho na praise God. Na kim yale ball. Ye din duru hospital ye sika ntua nduru ma no. Tim wawu agya ne yere ne ma. Ye na Yesu asa na busua mu on na ye bere ma ho wa mobra. No me say na tell ye nko je bosia emfa ma ye yie. Eno wu ye mo ko bo bosia. Ofa wu ye mo ko bo bosia. Abusua nka ye papa nka mbo bosia ye yie. Ana sikani ni so o mo kosi ni so na ni tiri mu ode. Omu ko na sikani ni se we dey fan case se mama mo bosia ne dey ayesofu we ayie dia tamu na sofu we ti ase no opirichi ti adwamammo me guys nyina omu gyaa me enti meje ne yere no e dey asi anan omu ni option this omu dey sofu ma me koma sikani no na sikani na timi age wo sofu yere age wo sofu yere nyaure hosem Arahosem. The holes in it.
Myself for mammy will be agent free Opatafuor in Sebono. Come a bad graded him. Excavator come home. Say what me cry friend or phone so a damn boy 17 years. Hello. The iron so which you so for my little corner uncle. We are be more banners in Subania that your body no moon to be. What? So for we say in Soliana, you know, we say, so we are sure, say, tell me rather from Utie Moon some year. Because, yeah, but to us, what I say, a deep for man move back, a deep woman, software back. The year country, Elisha said, the direct cultural deep way, Elisha said, James Wakua, Mikunu, now why wouldn't say? What would you say? Wakua Suradi, Wakua or Edia. Suradi. It will be cultural sense. I will put in the Abraba or here, see who? Oh boy. Which may take a monk Kunsum Pamu Chronos or still. Ubes ready Abrabom and Ubin or Banu refer Elisha, so him say me couldn't what to us. Now a Kafua Barber fat, ne mummy, you know, what Aquayam Qua, Aqua, you have a foul ma. To us, Elisha Bisano, and Elisha say, Diana Menyama, a dear, Master Sopho, Die Casa, Diana Menyama, Shirame, a Diana war with afraid a dear now. No Bua say, Osbua say, Wafuna Nishi, Wafuna was of my Minushi, Acadie, Jim working about and when the words of my fee. Elisha can't say, and now Ara who said, come to me this of my man, and Sabon, wouldn't say what tougher. Gary Crow, when you've been from. Oh, dear Gary, what's it? Hello, a come to me too. Opatafuor, and if you want to buy it, and it's a normal bone. One who be that. We'll move your town, right? Where dear buy it, and if you do fear, a young Munaka. And Munaka. And woo. And what bottle kit to wear people. Serious. On Nania, not in Sabo, no tough. So for my Brabuni. Now here I suffocate to us, to us. Elisha can't say. Nay, Elisha say. Freddy Coffin from you. Okay. So how long no problem, more country. Jam pie and ebo, and young pie down here. My memoir country, Quabontin, Quaji, Atomala Quack, CNB. Jibe 1,000, do a bit me and your biaje. The Fabra, huh? Or 1 hour, Titty Ben one chain. Ote. In Hinahunu. Mane Norson. Or some money at the Norson. Mane Norso, a quantro. To us. Nasa Ubamua. Uba. To one woman open. A fay and Palano Munko said there, O Mano Muchino do. And you be behind you. Adriania, if you knew, and Qualania day. Omuchini come now for fear was less ready. Told him Qualani Pulum. Now, we shut them. I say, maybe more country to us. Now, she go in an na Fadia, I am an assisting chain. Na offering and time coin. No, Coton and one and a mapunum. One dear, what the Hinano Brano. Now, on also she gugum. Na ba saying Hinano ya, mamma. Or catch down the basse. For Hina be brami bill. Or catch down and say, Hina Piana ni hobio. And she don't know a sea. And I'm going to try. Amen. Hello. Opatafuor no man a country. Yes, Opatafuor. And then we are yes, because I have a secret. Yet you have one Samso, yet you have one Samso. Who cost that will be whooping. Baba catching Uncle Pony Pano. Now I can't say. When I got home, I feel for your business. Go and do business. For your business, let me just cafaton, etia walker. For your business. We are saying, young one. So for party, I any say. Goji and crown on me and trust me, Goji and I hold water, but to the entire so. Nay, and second one. You want Nehimoth. You're from the Dolorious one. Nehimoth. Almost here a cool satanic committee bako. Yet, almost the say, I'm going to teach you soon. I didn't hear because Nipabia Usua. Thierry. Nipabia Usu out of pain. The entire means because me, my dear baby, and my soup. Unsemu and family. Nipabia will be our dear money or Yama shed them soon. Sao this one.
sa Dorosius for we no ombe collect nisuo no and na Satan nom onom anu aye powerful to jaisu ana Satan kofom tina de bia omma yaw eni su dos no wiase no timi misu nyina ma wie yo be kabia mi si wo sori nyame anu ni nyame na tontom enu bibi ya oya me ka de ya bo abrabom koto ama wuche ba bi ti dusuo na we no sa we mu no o me na hwe broken heart suo wo de obehu ewom wo hu broken heart yankoi Job chapter 19 verse 7 to 9. Job 19 verse 7 to 9 all say afetie tie ni yentie bibua Job 19 what say verse 7 to 9 all say she ayaya de enti anu kwa na abeti no abrabom de yaye wo no mitiam utiam utimi su nso wanye me so wan na beje wo so tina ya no wakɔhyɛ pono na chi no watena enkola ne ba mami no aye monkwa ni mo se me framwa nanso ogie bia ni ho eduru mre bia utimi kire wa no wafa phone wo hwɛ ni wafrɛ nipa na wo kan ne ntɛm anka sisi a ɔboa utimi frɛ ho nipa nyina si we mu no ho mabrabɔ no de ɔmo yɛ no me sorry anopase a me gina me na so me fire call angles because my really obi be mama su abrabom enya re hosem to aso what the ban atwa me kwan mu ya su kwan ase kwan bi ani ho abrabɔ na wo bɔ no di ase opportunity bi ani ba bia bra na wo bre na me ntumi me nsene untimi nsen na me kwan so aduru sum okay ekwan nyina sisi wo mu ehia ubo nyinara wo mu nyina ase sisi wo ma no se dane ofre wo mu atimi fre nipa ba ko be 5-10 miss course na ye de onva because onu so kro ya na ehia ubo eso sa hohu ye si kwan break you ti Jesus mo mpa ye nye sa wo boa wo besu wo ya sofo utimi bua nipa na okwa abrochire obitimi fro sofo mitimi bua enkrofo nso mo nkai me se mane haw na me ka o mitimi se na yimot na ya osa this all fight no o torment no ono so woni Satan ni molok na di san kwase asam no ejumo se sofo wa bua nipa bebre but at the end of the day no obunyina yi wa ma o pamwa o hwe nipa wa bua o mabrabo mu sister bra enkeni kwasa o ho kire o sa o say onkomo bow nche kura beka thank you at least $1,000 kura betimi aboa but obi enfiu o ma abraba ya o yenti na Job say enti wo mu anu o yesikani a na o gina so oto aduane mu o mu di obo o mu nyina enti o mu bi kura ntimi ma ne nsuo ka abo ba ko ma ne nom no ma timi asisi ne ho kwan ama promise enfe na ya o no ofam wa yimani mo nyam afiri me so ko wo ani mo nyam obi a ho kire wo ani mo nyam nya tantade na obenya obi a wonam mantamu frifri entos na ade akotwe aduane mu adi wo ani mo nyam na sister na ko free mako won ono bebu da we da ko no akoka sister mbacha ya so le ye crusade ntimi enko wa so le mfaso obi wo so anka wo free mi ntos da na wa hotiri mitiri so abotire na wa botire we wa botire ne umpanyinie na wo ni kapre wo so se yensa mo abotire be no mo nsam ti ne yemfansi wutiri so ana ade eti wei mu no sani o ma we no mo ye eti enye loose wo ye loose e be yi wani mo nyam wo nam wa na akwala bi abo asum enko ba bia wo ko wo be da ko police station na ba na watwi abrab ne agya na ma ne ko wo de call court I say ko fa lawyer skabe na de betua lawyer anything you see here for you mo japade asemu de bem paso ne yabu agusu because oni sika fa lawyer to unya boko to so na here for ho yamupo che ko so be court so court yenkum ni pa ho wo ko yanka be di bem but then now they ko fa lawyer to aso verse 10 wabubu mi afa nyina minni hobiem ya bubu obi ankai o to aso na watu mani da so ase sedua wote
Obu when you ask one say, me brave ya shamebo, me ma me so baba family akwa abrochire, me baby so bebre msika. Wuti we pa when you ask one say, nipa na o hye obo no, but we na him of wate, obesai no. Jump on verse 17. Verse 17. O say, me yirim po chiri me. What Me yirim po chiri me home. Okay. Wouldn't see council be home church you go years so be pamon. Me say there ya. Obe pamon. Yimano. Obe pamon. Hello. Hi. I'm telling you. Once I hear catch me dem dey home go so dodo. By maybe we have bia obi akabia tere oda. E sikantia. Nanso say na nka we be 10,000 Ghana na 1,000 Ghana crowd to yere sere so a won say home gu so say as wakoma ebo peli onu ana be check wakoma ma oni akoma machine de check akoma so onu a be check o ka say ananse pressure na kosoro miura susu dwenjiro na wi ase nipa okafo okura didi eso onya bia hye ne botom before say oba be tu sa afu we nu agene de na musuo nkan ni wa ma unu aba bi wo fa ase bibia 20 series amu ahu na ne wo chede no osole obre no ne maadi na wasa aba be me fa ho mi firi mi so ko unya sika nye wabusuafo na ma ho bo so wira ho sei enti wo yire kran pa wani mu ahwe Sir. enye sa wo yire watan wo hia na aye ne sa Senior. na mbacho utie we nyina wo bomba ya na wo mo mebo. Yes. Hey, mebo. Mama, eni pa be chiri me home. Sir. Na eduru me bi, mi si obi be ka asem bi chire me. Man bi ofiri, mi ni ba bi ofiri oba program. Na me wa no aba. Ase sofo. Chese mi nim bi abehye me yiri mu a, obi a me no dam pa ba ko se mi home gu no so dodo. Na me kata mi si wa sa na se o de wonim dia o home ni sika nim enka sika o mu a ko be ka se home gu mi so Sir. na mbu sa jamle odwuma se ho so enu 20 na mo ha na me se ko ye adwuma nya sika unya sika o yire no mani bi a cha sabra be ka woni ne ntem asetena ma me na me ntie me twa ya no unya sika o home be ya o yire fe woni sika de a o de home gu mi so tete saa de tuaso o yire mpo be ya de ya Echiri me home. o yire Job yire mpo chire ne home and so Job yire ka tire honey you are the best husband in the whole world no be asme na me yekunu papa wo wi ase nyina fe de me home chire o mpe tuaso Na me yefunu mampo. o yefunu de ya Omo mpe ma home gu. na hwan ni sika hwan wo ba betra wo nchen Ubon sa uda akonyam wo ye be ma uda akonyam na wo ba panyin na ka tire ba ko no na me hwese wada yes wada uro yenko uboso oda wada se uboso wuti se obi na so be pipe na watwadi na wasa ada na nkola na enwa na o ma ye de ya na o ma pie etubo se sa tam no so stadium mo se ohu de be na asensu kombia be hye at once hey Mary mumra mi nsuo no ube wu wana be ba nsuo ano who this council Mary mesensuo ma Mary ayi ni na ba apie ko me dem bo mpa yo I'll pray to us Ntotofie wampo bumianim tia na unim se wo sika o ji akola no asa se no osere wo di sika ye di akora ma no atia no aka kire ma me bu nsam jam na ade matwe because me who say sika ni bia di akola wasunta Yes. me boa No correct. Enso eskafo omunim akwala agigi o me hu sikani a oji akwala bia gen we ya agudi David. o hia ni otibi hwiru ade wo fa ho we ya no aba no aso gen na ada o beji afiri ni nsem no oni asase ma fa damfo hello Hi. na we ebe boa David.
And in Toto Fifi, which you want Toto Fifi, walk Rabbi Wama. Obekonia by the fee, Bia, we a Bema, or Fat Obekonia by fee, Uniska, Bosa, what you hosa, now of I see, what Captain and Mimi, so I am a bow. Me catch no, boy say, well, me and Yan, no, but uncle, no, Calco to tell. Hello. Now, wow, so uncle, and what's that? I'm good, my pool. I didn't hear. Nika pre. Uoska. There be. Uniska. I may be Miniska, my cost can be fear, or Meridian. Metuami disana skani bay wa bejo no obutu mi bonu na mka ode jimel bubia. Hello. Hi. What you abrabot here na we wu mo mpaye. Yes. Sana besa wo fa si twitwa okoto. Wo sa bon sana wo fa si wo ba na ketwa no ba. Mommy. Who is this man? Oh, he's one of your uncle. I don't like him at all. Because he can be a baby and yet a tin say ufra bontin ba. When your ice cream crack of flour. Never bread into hello. How are you? I'm fine. Where's mommy? She's at the kitchen now. The ice cream now, man. Most in the niaji, they be up a so bow. Now they be up bound for him. No, but yet no more. Near Tiama, a benign. It was a colana. Man, who is this one? I say, one of young. I don't like him at all. Oh, he no. Hello. Hi. And some we are saying, and some we are saying. And some we are Bible and someone. Oh, Semi resrea. Oh, yeah, day. Mesrea. Now, here you see Ben Efe. No cassetia me. No cassette here. That's how we see you. See, can you say, I'm so charming, you. Yaka, somewhere when you see cows, we did do. What's up? Abrabo, you're from home. Timmy Bejana, me bomb pious, and I'm a Kaiwina. No, me tiamu. Come on here. Sound grow forward in battle form. Yes. What kind of verse 20? What kind of verse 20? Jambuko 20. Any 21. Here we are in Cotemia near upon two contenders. We name we. Job 19, 20 to 21. What's it? Me no mpefim fam me redie ahane kura na ye ahane tie ni yi no anamba se to ti mtire masa abawo one utiwe unompe o redie femfam ho ne me nam ho me se ho redie nko na me de afiri me mu afiri wete wo se de o japade aka ya wo se kire mo japade a wo Job say here na man japade aka ya de ne senko a and obi nsa patri beto wonu abawe no. The only property left for a poor man is his teeth. Hello. Hi. Opatafuor ha jere do asori we mejai. Me pa me kase me ba asori ha na etu me mabiu. Ohia ni japade aka e ne sen. Chiroto me proverb me be ba akono no. The only property left for a poor man is his teeth. The teeth. Quote 21 I say. Muhu me mobo. Oh, eduru me bia na why mobo. Muhu me mobo. Oh, muhu me mobo. Second time. Me yonkonom. Oh. Na Nyankopon sa aka me. Oh. Daniel Reho. Daniel Reho. Eduru me bia why mobo toto. Why mobo? I see who mobo. Na him of once the oye ni pa no. Nyareho. And sana last one 2 way a trio 10 meal for once you're from 2 contenders. We say 10 nya 3 penny yakan. Na min kan enkosi 10 we me kan we am kan be 7 yakan wa ko hwefa.
BA Lamentation chapter 3, verse 1 to 17. Lamentation chapter 3, verse 1 to. Odifo Jeremiah and the Lamentation. TNE. Men were berima wahunu amane. Obu ha, wiase a uti wahu amane papa. Yakasu obi abra wa bre pa yie. Temia omo na ye osa. Toaso. Na nibre aba no. Okura ba wa abrabo ma edi bo achi. Toaso. Wakame de me kosum. Obu ha esumu na wote. De han nie. Ehan ni ho. Men kome so na odane ne nsa badane. Adenti na de bia wo kwa na wo bre wo fie osa. Wo bre sa ade achi wo bebre na ade asa no akoda. Toaso. Wama me honam ne me were aye afon. Wabubu me nompe mu. Watu fasu afa me ho. Ya tu fasu afa ho. Wode wo bro ne wo bre atwa me ho asia. Obre. Nkwa obre sa o sister no mitimi hu sister bi wo bre awia we mi se wo pakọ junctions ne ade ko hwe ke twam no odi mirika pa no 5 series 6 series wo bre sister ne bre too much. O tu mirika ne nsuo na woto no na bi ayi free so na ahwe form tem no what you say na pai me kra am ko fa mi nsuo na ansa ne wafa odi atwi natale ne odi atum ne wasa aba yenum de enyu no Oso mo mpae. Yemi kan oso mo. Obobo. Tuaso. Ode me atena summu. Ya du ti summu. Setetentre de ya wufu. Woti asase sunsu woti se de obi a wawuo because obi a hwehwew. Sika na me yete oni panka. Oni sika a ete se wawuo. Senior. Me boa. Yes. Wa mo sika wo ga na ade bia ye nte wo monka. Ti o monka. Na woni sika obi fa ho. Abi. Hwe. Na da okra ho. E kan okra kire ho. Woti se tetentre de ya wufuo. Kwa abraba awo mu no de entia wo busua panyini mesra wo no onim se wo ba loro fe kra wonya bi ma no wo ma Oma. ti omu a ohia masefo ni bia enti wonu apanyini ho o se ya duku o se ya oho enti on de o mafie kra o se ensam de entia ko ohia de wa kwa amaniem wo de wa kotena sum nipa nte wonka yesi a wontimi nko ukrom ko woni keska ensa na wo kra wontimi nko ensa abode na betimi de akọ Wato me ho ban. Na mentumi mfire di. Obeda pie. Hwe bra wa bre pa ne bre a wo bre a pese wo pie wa bra bom so still. Wo bre no wasate ato amena ne mutam. Toaso. Wa ma me konson aye duru. Na wa ma ne enya don na adoso. He say wo konson egu utiso. Wini sika. Wo sa ayale. Wo kre kom sa de wa bra bom. Nyama 3. We hu na ebe yi. Ha? Yes, how ya liya nansen mi ana me kan me say hey nansen na malaria mintimi ni di me sem kura ya malaria me mfiri me so sana be ya aduane no so bete nansen na ye bom so ko saw ya liya aduane be na abedi nti malaria na achi nansen na ye eboa wo ama wo sie fisika kakra ko mi nyetu malaria ya sikirim obedi dokono me nsa So toaso nso se metiam na mesume frɛ no a osi me mpa ebɔ kwan yesiw mpa ba no kwan the two contenders ye frɛ mo omo no abrabom ye frɛ mo temia omo ne siw krofo mpa ba no kwan wo bobobbo nso still wada usi o wansi o mebɔ one day be pia wa mama ekwan adam to Australia. wɔde aboa a wɔatwa ayama kwan mu fasuo wɔakyeakyea ma kwan ya kyea wa kwan eduru ma bi a na bia ya anti wukoi ya asese enye ohia nka abekọ enye wo na kire wa nka wohwe bra we pa ka abekọ Davi. kanko nye ohia bra nka wo nipa wo ye odi watenwe nti ka abekọ no Davi. duru mra bi a utim si wo on qualify se wo be ma wo ye wafe esu ohia nti you go twaso uko fi akanto aso nti sani oma we eye 10 emu sai nie 3. ti Yesu se mumompa yeda amonya dai Momre. anopa wo awieu anadwo because wo mompa ya amane beba wo so Yes. bonsam
Omiye. Nyame nhyira. Amen. Kwasi ada mpaebɔ kɛseɛ. Mpaebɔ kɛseɛ pa. Hello. Hi. Deɛ ya. Mpaebɔ kɛseɛ. Mpaebɔ kɛseɛ. De oba. Ɛsɛ obi bɛba na ɔde na yɛ dɛ. Aba. Obi amma so ano aba oba bi no abɛbɔ mpaeɛ.